Ghana Cooperative Marketing Association, the to NDC, aban enim eye John Dramani Mahama ni mo say benfie du achi enin krata bia wo se makwan na wono mo declare eye asset ahodo ebie no aban ye tiso eni die mu acheri bebre ono hwe woni hu dwuma ema wo cooperative ku a eboabo kokokuafo ano a wo mo do koko eton wo koko tete de pa e frɛ no GCMA eye Ghana Cooperative Marketing Association sabri nhukwa adwam ahokyere wo mu nyina ne sɛ ne japade a wo yeye a eboa no dwumadie ma na dwuma ekoso no emre bi atwa mu no aban ede ne nsa to so na mre sem nso aban egya japade nyina ede maayen eye krata to so sɛ yenkofa ye japade nanso fibra yensa ka asa krata eye 2009 ebisi sabri wo mo watimu emfa mayen Ekoi tuwa wonkase so de tuwa benim se wohwe white paper bi a mompenda da adwanju kunkufo yede to so se obetimi de agye won nema na ban san hwe ne biem na emoa wo mo na won san ka won nema na won firi won dwumadi ase na nahyiedie ye pese ye sre Ghana ban eye yewura John Dramani Mahama woda no sabri se yewura president kufo white paper na wotro ya wode japade ne maye mo ma na ni eni ekire na aban nyuma wo motitimu no Omamra no amane yen emetenase ana yekowa na so wontie yen hyehyɛ emfa saa ejapade ni nyina ho isanse nye wodea ne yewo no ha kokokuafo ne krakra mu na oche se enam se cooperative ehwinhwan yenti ama kokokuafo dodo na ne modwumefo dodo na no wo mo abrabɔ akwa akira a onya sika mfa nhwe fie edwumayefo a ewo adwuma mu nyina toba ha isanse aso bi e boro yen se ne opɛ ena tumi bia enta yachi emwa yen nti ade srede ena yede ma aban ena yasa ka kire wom a wom ti ejapade nso wo ya nkore so wo ya nyumakuo nso se biom prebiasa yede yaw na nya wo ya mfa nya onua